Sɛm wɔ ɔman mu sɛ nkwadaa a n'ano ada wɔn wie junior high school ɛkɔtwerɛ BEC nsɔhwɛ no sunsuansoɔ no aba wɔn anya sukuu anya. Ɛno nti ɛnɛ deɛ, nkwadaa bɛɛ sɛ mpempem ankom a wɔn nya sukuu no deɛ o, wɔn ahyɛ aseɛ akɔ schools ahodoɔ a wɔn nyaeɛ no mu a ɛma prospectus, nneɛma a ɛwɔ sɛ wɔn kɔtotɔ na wɔn atumi de aba sukuu no mu abɛsua deɛ no, awofoɔ dodoɔ no a ahyɛ aseɛ yɛ akyerɛ sɛ wɔn ɛtotɔ adodoɔ no nso so. Ɛna kyerɛ sɛ sukuu no wɔn anya bi, ɛnɛ wɔn nso akɔdi nsɛnsɛmɛ paa ɛwɔ placement centers ahodoɔ ne sɛ. Nti ɛnɛ akoma kaseɛbɔ yɛn ankasa yɛ senior man ahunu yɛ boys SP yɛ dean baako pɛ, Andrews Akwaboa the Legend, wɔbɔ anan wɔ aporɔm. Ɛna ani kyerɛ mu ɛwɔ T.I. Ahmadiyya Senior High School, yɛ akyerɛ sɛ wɔrekɔhwɛ nkwadaa a ɛreba first year no o. Ɛde ebi mo ani agye papaapa, kyerɛ sɛ obi wɔ hɔnom a ne da yɛ so paa ɛde sɛ senior high school wɔbɛtumi akɔ bie. Ɛno nti nnɛ nkwadaa wɔn nyɛ school na wɔn awofoɔ di wɔn akyie abɛgye prospectus no, ebi mo ani agye papaapa. Na ɛno akyerɛ nso so, Legend de ama nanso hɔ a wɔsan so bɔ anan ɛne nkwadaa bi nso a wɔn ne wɔn awofoɔ wɔ centers a wɔn anya schools ahodoɔ nso ebi ɛkɔtwe nkɔmɔ. Ɛnnɛ Akwaboa the Legend na porɔbɔ a wɔbɔɔyɛ ɛwɔ schools ahodoɔ mu no, amanneɛbɔ a wɔde brɛ yɛn nie. Service ɛde bɛto dwa sɛ nkwadaa a wɔtwerɛ bi si nsɔhwɛ a wɔn apaaseɛ no, wɔn awofoɔ ne wɔn ahwɛfoɔ ɛbɛtumi de wɔn akɔ sukuu so a wɔn nyaeɛ mu na wɔn akɔ akɔgye prospectus, mɛkyerɛ nneɛma a nkwadaa no awofoɔ bɛtɔ ama wɔn na wɔn atumi akɔtoa adesua so ɛwɔ SHS wɔ. Wei nam so ɛma yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ sukuu so ahodoɔ ɛwɔ Asante mu ase, ne titiri no Kumase, ɛkɔhwɛ sɛdeɛ dwumadie no esi ɛkɔ soɔ. Nkwadaa no bi ɛkyerɛ wɔn ani so a asɔ abere a wɔn anya placement yi. I'm very elated to have been admitted into this school and I want to make my parents proud. So the only thing I have to do is to learn hard to make them proud. Metee sɛ manya maase no, yɛ m'ani gye paa ma awofoɔ ani gye. Bɔhyɛ a mede bɛma wɔn sɛ sukuu no a meba no, bɛyere me ho asua adeɛ sɛ bɛyɛ a metwa. Yɛfiri hɔ no, yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ KTI. Ɛhɔnom ɛyɛ bea a mpanimfoɔ ayi asi wɔ ɛwɔ Asante mantam a sɛ nkwadaa a wɔn nso anya placement no, awofoɔ ne ahwɛfoɔ ɛbɛkɔ hɔ na wɔn akɔ akɔpɛ placement ɛde ama wɔn mma. Yɛduru hɔ no na ɛso nsɛ ka kyerɛ awofoɔ a wɔn ɛte mpentenkwa, wɔn a wɔn firi akyiri ne bɛnkyɛeɛ ɛbaeɛ no, wɔn sɛ de dwumadie no si ka kɔ no, wɔn ani nye ho, nti wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛbɔ nkɔmɔ a sei ɛna wɔn de too yɛn anim hɔ. Mbaeɛ no, aha no dɔm wɔ ha, ɛna nipa na wɔn hwɛ wɔ ha no, wɔn sua nti ama nkɔ ntɛm. Nti mebaa no pa dadaada koraa, ɛnyɛ nduru mi so aha. Nti ano na ɛyɛ so no wɔ ha, nti no nka ban bɛtumi abie bi wɔ baabi ama yɛn a, na nka nipa no nso ebi akɔ na nka ɛso ate. Ɛne yɛbaa, ɛnyɛ nipa ketewa, nipa egu ase, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, na ɛyɛ ntɔkwa, ebi mu ko, deɛ ɔnni hɔ no wabɛtena hɔ. Nti yɛgya yɛsrɛ aban na wohu yɛ mmɔbɔ no, mfa schools no bi mmra. Yɛsrɛ ɔmo so, yɛpɛ ɔmo akyɛ, ɔmo mboa yɛ na yɛn nso yɛnkɔ sukuu bi. Yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛkɔ sukuu no bi. Yɛte fie a yɛnyɛ hwee, yɛda akyea ne education. Nti yɛsrɛ aban sɛ ɔmo mboa yɛn na ɔmo select sukuu no bi ma ne yɛnkɔ schools no bi. Mebaa ha on Wednesday no. Wednesday no mebaeɛ no, ɔmo gye yɛ biribi agu hɔ, but ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛbɛnya text message or phone call, but yɛkɔɔ fie no, yɛnya hwee hwee amba. Nti na ɛnɛ yɛsa wɔ ha, yɛsɛ bɛhwɛ sɛ ɔmo bɛtumi ahwɛ na ɔmo aplace ya, because school no ɔmo ahyɛ ase, ɔmo say 20th, ɛnɛ na yɛ 20th nso menya school wɔ baabi. I've not been placed, nti na mewɔ ha sei no. Eti ɛnɛ Andrews Akwaboa the Legend na porɔbɔ wɔde n'ani kyerɛ mu ɛwɔ ntoasoɔ sukuu ahodoɔ, nkanka ne deɛ ɛwɔ Kumase kuropɔn yi mu, nkwadaa a wɔn anya sukuu na wɔn bɛgye prospectus ne wɔn ne anya 14 ne adeɛ so wɔn anya sukuu no emu amanneɛbɔ ɛna wɔde abɛsom yɛn. Abusuafo, yɛda so ɛwɔ nwoma.